Oni ho adan. Aha, ele maba mdadam. Mama hwe. Oso fa no we. Kwana no. Me kwan ano. Asado na yiri mu ko no. Wonya firi hin. Otu nkate bedu wanu a. Eba koda no nkate boni be frema wo puje wonu na tugu. Ekire se nkate boni wewe se obrapa. Nkate boni be tabusia mu a. Yedie bi ebe abusia no bia no tugu. Ayi no nkonton boni da braba ni we udini. Aya no makoko ne kone. Kwa tifiri kwa hunsi ono aba na afa bebusa. Soba na fusemu a. Eba kwada no nkate boni no abeti. No ototo montem. Sewa. Adepa, sisi akukutise. Agudi mom. Sewa ye hu yo. Ye ko hu we. Hu. Chese, beje ho kra menti ase. Eje waso obehu se ntoma na na ede acheche ho no egu me kwaya no. Gina ho. Enka biom gina ho. Eje wase okohu se entoma na acheche agudie no egu kwa no. Kwaya no. Ye baaye nso no, me no baaye no. Na agudie no, ntoma no. Ebo ajewa mu. Me ne baaye no, na ntoma no ayire ajewa mu. Enti asem bi sane se. Se na ntoma no cheche agudie no ho. Na ye hu agudie no. Na ntoma ne bo ajewa mu a. Ho ani ese bi sane se agudie no wan. Eti ko boya se. Sewa mpawo. Tiawa. Ache se ejewa na Ebi onim baby wo. Menka se bia wafo na wobokrom dabi. Ajiwa bi hu baby agudie no wo. Tebe mompiri no. Chimo ajiwa baby ade akosi no de ko fama me. So ejewa so je wontimi mba me de me fa de sa timi me wia me. Ajiwa timi emma me wia ho na betimi be wia. Twini nanim da ho mbe so bobo na abo nchen ya je chan. Bo ani mu na ndi gongongo. Tisa fonton foma ya burum. What must say? Ajiwa ni nipa ye betimi abisa na gudie ne wansam san se entoma ne dia dance ye se. Agudie no ebo ajiwa ho. Anu ne hu ye. Menia. Wani na ho. Se wade okay ebe yampa. Anya beye. Mo shase enhwehwe agudie ne mfi ajiwa eho. Asempa yitia. Ajiwa. Ane ya mame. Ajiwa we di ampa afu medini. Ajiwa timi ayesa. Na ka se nipa ye. Se tri bofa ne ye pema ho mu niema kamtiwe. Ye pa metima ebegiri kuroi. Mito so kwa mani maniso. Mate. Tifuani shaho. So tu nkate bedu wanu mu a. Eba koda no nkate bani. Adepa. Enti agudi a papa de ma se fasie no. Osi ayede. Osi ayede. Na ayira. Ayira sen. E wonan na ayira. Betumi anantie frida no. Nana. Me de madwene kire me se. Me hu nipa na afa agudie. Hu nipa. Me no ma me pe na tifia. Enti me no ma me ne afa na. Nana. Enya mosem na me kan. Na hwan bio? Nana agudie na ayira na. Ejewa ni mu bi. Ejewa. Wadafo e yon pene ho asem. Amfa 7 to do so sa. Nana, yenhwe nipa ni mu na ten. Minim de enti America sa. Ene empentem so mu aten. Me ahwehwem. Ade na asem na aba na asem kese. Me ahwehwem. Ye de kotoro so na okina bi enyo no a ye ne bewu. Nana, ade a me de kekere agudie hu no. Na abu ejewa mu. Se oba na egume. Onse wo bisa. Oba na egume kwan ano no fa bo ni. Eti why you say ya minsa wo na me fa nkwhye wan. Ebi so ampa. Ebi so oba na egu kwan no ampa. Na asembe na woke. Me de madwen mu no enya jewa. Ezo nim de ofa ya. Minim aka ni. Na madwen mu no se de oba ne ye ne
na ho brase no menyi ni Nana. Afakro ni baby ode beko. Me se menyi ni da. Nana. Ti yento ya boni ahwehwem. Menim de ofa de. Me mpese de beto no so. To bu ase. Mesira woni ahwehwem. Ojan wan na bo ahina o. Enyo mu nyina. Enyo mu nyina. Why? Hey. Odi kura gudi ayira de. Ehuna sam o. Aso. Wagudi ayira ya ho asem ti na me na ho. Me da me na. Aye me kodana. Na me na de pa. Oba fefe. Odi na ni agya ne nyonko ba. Na nsa ye nyonko sam de. Odi na ni akose ba ko bi se ohun no na ko gya na chichiri sika no. Ebonimu. E wa bontin. So no no abefa. Asompa cho. Ade pase. Ni yonko bako. Na damfo na friend na jiwa. Bombo fo hini. Abejiwa. Ba yon so hunjo. Makabia de pase ojidi so no wafa. Yo, aso. That's it. Anano munchira. Wadawuma, yenye hwehwemu kakra. Mati. Emi empente mu aten. Why? Anano munchira why? Ti mene mempenyi fo ready be. Ti emi desi wetie Na why ade so. So have me already. Hwehwemu mame. Munchira. Yes. Agovia. Gani. Gaso wada. Do I go? Wada ko beso. Adawroma mingu ho mete ho na me da ho. Saa ne ka kire nipa. De egu ho e afade. Afade ni e ka se egu ho. Me mom de me nipa mingu ho. Wadama. E beto no yehu we ni sise egu ho. Yo mate. Ti saa na ape na betimi afa no. Ndi afa ne saa. Mate. Yo beni. Wadawroma uhu wa ha. Enye bone. Bone kran so aye den kurom. Therefore say Wadawroma ohia wa himfi. Therefore so ohia me. Kwa ka kire me wura say na Wadawroma. Matena supam. Na obi huma nim sesia. Ye de yeso nkra yekomu. Therefore so mani a je uye bia ubeja ho na ne yakọ. That's it. Openi yentimi nja wo ha o. Osi ye numbla. Obra ne ye mo ne bede. Enye se meti he meti ha kwa. Wa se na mada. Se mi wura afre me na me ba, o se me di machi tuye. Entina mo se mo nsi bibi nkyere ne se me opanyina fo kwa. Abofo hene me se mate me ba. Openi fo ti se njina woni wusi ukoko. Ate se omuye o. Omuhwe. Bachi na mo ne ho am. Ye de oye odefo. Ahenkwa. Mate. Ahina na ma ahenkwa afo. Mesra mo nsi mi wura se me ba. Why? Openi wakan yate. Na mum ye kotwe hu di akase na se. Oba ne yeko. Mate. Assignment kan se sintrase. No da sase den. Akasho. Wadawroma e bese bekwan. Mo chiji fo so kasa kire aboko kusechi a. Otina bebu. Nko. Fa. Nko. Eduo. Nko jebi. Fa. Tompa boa, muntu de no na. La flo wa himfi. Wadawroma ai. Ade. Ko ni bia. Ade. We did you da se bre fe ma himfi ana. Ukwa di won why bibi ana. Papa David. Na se de wo ho prewi. Okwa de. Papa. Ehu be na abehye mu. Papa ni bia. Nenye bibi ada ne afre me ase. O prince wo. Bibi ani ho. Ese da se bre se memra.
Usie bi anywhere wo so agani ase o. Me busa wa wo bon sa no a wo yenya hwea. Wo ho pere wo no. Hwee. Me koma ba. Yo papa. Mate. Ajiwa. Papa. Kunya wo fa nyina wo di hu na efa. Edi na wo na di wo. Papa me dey bibia. Acho. Hwee o. Me kwa ba. Ade na no mo. Afokwa. Yura. Me frewa. Enya hoguno so. Na ye ni bere so. Ena de ni bere no. Meni abre. Chen krodo. Ene sei. Mabusu agudie. Yira me. Menya ne ntie. Se wo baba no. Apa from. Misrew. Meni bere sempa na meka. Ene wo ba no nkasa. Ba bi odi agudie na kosi no. Mehia. Ekuru. Me nsa me baniti. Ena me mo na foso. Na se bi eburo mi wura wada ma o. Fa kwa wutie ni fa kwa me ni me bayi ti die. Ebusua gudie ye de bedi ne ho. Wonim so obajewa. Na damfo ne me ba de pa. Ne kure. O muguru bom. Die ntin ni se. Agudie ne nkata ho no. Menya ne ntie se. Na wo ba ajewa ho. Se ye ya nkata ho no kokodi ne ho no. Kire se. Agudie ne wo no. Efie isu no, wodi mu atentwi e wo fitie mbo. E se wona me baba no, e ya yonkofo. E be ye de be nwanwa se nkata ho e wo ne ho. Na obeka kirem se ade na mu no huni. Yura no kure ni. Asɛm wa wo kan me kɔ enko me ba yema. Na ni nyina yemo no mesere se ma me mere kakra. Na me ne me ba no twetwe ho nkomo. Me ne ni ano ho ano baaba ye. Na de wo mbia ma ba se bibi a kire. Ani afọ ma nyentem. Efse ni me no ka ho asem nan. Mo jasem. So pembra me sheda ni mra tintin bia. Efse nananom agudie. Matimura. Bibia betimesi wachiri. Matimura. Se ekwan kakra. Kwanda. Tasi. Adia be a hobe ti on ko na o so be. Dide. Masama. Ne bi ko so ahenti are. Me bi ho ani biti bo anjo. Ni mo be. Sina na odefo na dun sasa. Ha bin sebi. Asem tun kan fra ma fa na gun. Na gun ha dodo. Wo fi bi ojina o. Han se mi kan hin fi ma hu. Na odefo ayun so. Si we bi ade da wo fa to fi to. Na se ko tu sebi. Defo na dun sa papa. Menu. Ese kan hin ko be dia ke ro ma dream. Se die. Nso ye ma so. Kasa ni ti Ada wo che. Ti. Abuso gudie. What mo ba? Ade pa so fan kosi. Ade pa ya sebi. Wasi ewie we taba. Iti ye moni chemso. Ade pa we. Ibe bi nyina se. Uso fa gudie nkoto. ade pa. Na wo masama waso odin. Maka chi o se amanfo nsamanfo anu ntutu. Amanfo ben. Ifia asamanfo ho ben. Mi ti fia bi. Unyansa ayetieti se wankasa. Una obachi defo nyansa. Una ochire ni onyanyasa. Ese e kan ni tana kan oto. Se kan na kan bi. Ese o mo hwe yo. Mi de nkan mi o. Mi se mi pa mi. Nkam nyankam na kan fa. Ha. Amfa yi kura amfa yi. Mi kam nyakan bafu. Mi de ba shuma. Se o ti fia ina obokro na obonyasa. Ana ni obi afa ku. Mi che obi ana. Ana obi che mi. Mi de mesro. Odefo ho na adum yi. Nko pa sem dia mle mama. Adum ha dodo. De mesro. Mpa sem mi flanta magufi mi mpa mu azemo. Mpa sem munje mo ai. Na de. Meka bekan. Nko ka.
Eh, ade fa kunya di me se. Tumi wo mo. E pa ko tumi fa mi mo no. Ade fa. Bitin sa ma sole. Hey, yewura we. Na ade ro ma opie kakra. Yewura pi. Mpacho. Oh. Na, mo nim se na ya asitra. Ana kopim se munya nsiesie ha se nwie. Na ko no betra ko no opie. Wo se? Na no betra se ko opie. Na sabi nso me ye de wo ha me bo a. Yes ana peso ka. Ha, kwa mwachi mesema o. Me mpanyi nso ade wati. Ade fu mai den. Ko katachi. Na wada man kai be plan din gabe ya. Oba ko kakra na bani ya be fresa. Ya plan futuro be bo. E chiwa ba wada ma we di esre wa. Me nko. Na akire me ma ba si ma be frem ya na sese. Ha kana na ba na matu amlika be fre. Na bo na wona ba kire me nyansa. Sa mu gina hui. Tasi so don kan boni o. Mo hunya hai, mo hunya ha. Mo hunya ha na ebre ko. Yo won nsem hia ba ba dwedwe. Wati? Yewura ni ho nti na me sa akọ no. Me ba sesi e. Mo hunya ha. Oh. Ubadi di beche. Na so na kom do. Bidi de. Ajasa na sebi no. Ana afọ bi ofu modi a. Nkra mo. Oba na wakunku no aso no ko bi. Na waro nkwan moja o. Oba ho na ntia. Kese na twin etu obu mase gade. Obatira na no hu asem papa bia watena aka wa oku. Na onfo anyansafo ne mu nanti da. Bedo moturu nya motunu fu. Na ndi obi a nyama hise ba ku bi na oba obetira na pompo mapa. Dine fu ase tu jimin. Benkum. En fe da nya nu ne o ne di. Ombetira anka nya asasem bia da. Ono na nya sebe no wo to o hene fu. Obatira no betia tia. Ondi ma bona to na da obet. Akwa ma ni me fa so. Onu na Ejewa. Mene wo twetwe nkomo sede ye. Eja odo ne ba. Ene ne ba twetwe nkomo. Emfa hwe ntame. E ka no kure se oba no kwafo a oda no kure di akire ne ja. E kire me. Na me kra amra me ho anadwi. Okodi. Enne nye de dika ya da sebere asoma se me frɛ me mra. Nanso ene bumbo a o de fra de mo ba de wo bebusa me se papa na efra wa himfie no eye soronko e de ene hinta se me wo okodi entwa me kontompu na kai se me de odo se de na atete ufru mo fra brem ama nne wonu metentene pe mentime me nsa wo so Baba, nko sade pa na naba nko yenu na me hunse ko jangu ne kwa na no na me fabo mi munti mi ko fe no na me rane de mo hono musa me ko hesa wada ko yena ni de mo haye basana simi si wa mano mi fi wono na mi meshi anu wakwankwani anasi. Muse kojani bo mi muno. Numbusa miseminya wahi na misemi huwane kwa nano. No die bufu chifa meso. Tina meni mado kuntia ni buafu. Yawade ba ko pene ni mu ewo wiase. Empanyi sisi wade fu anwo inidi wose yedidi ni akasa wasei. Okodi odi Fredi ebusuafo dodo sei no ahumo fia. Yonko dodo sei eno ahumo fia. To na menya bofo de medi enti na misua toto. Obi nkwa anya me de. Isanse me nibi na mapra ye sa nkwa ni bi. Enti dia me wona me de ye nkwai odawroma. Se mpo abebe na me wa eno na me we ma de achemie. Ka wi atinsem nyina kire o. La sebra frame ha. Ejewa se wutu yo. Yumfo ba. Atente wotu awutu wo hura ta jatana. Ese wi agudie. Adai. Edi anasi. Ema meme ba. Afa kwa ba. Obrefo ba. Yanka mobro. Eko wi awo hina agudie na wo de kwai.
Me busao. Away. Eti edani ase wafa. Ah, Ajiwa. Nim. Da sebra ka wa himfie wono. Sempo ba se me fa metiri ento so anka me de me ko ba mo motwa. Ko pa me se me nim tete ya ma tete. Nanso boana ya wewe no ade na boana wom no wo. Enti adanse ya ne die bi. Ade na me koka. Abla wo ko siesie dem ho na me ni wo. Minim fia me free minim kura me tim na minim nipa me ni wo mu san enti me se hwe yonko ye. Okode e. Ena hwe akofa ba so yoko. Yeah! Do pa bi nyame. Ah, Ajiwa. Mama bragu. Eh, okode. Oba me bra ye kwa. Sabi me se ni su atwa. Si o ma me awie. Die hu bia ni wiase ma me bia. Se na mi gina techem na me won kekede. Ene me na ni su ahema tade. Gina manfon so bo me nsa no prayer alom. Ah! Sama do maya unni mejeme. Bregu. Bregu ya. Kwadi e. Ero kokura do akowie. Enya ni nyina mo nkoma. Dia na menene koka. Kwadi e. Yo baba fie ha ba fra ba na wonka ho no de atade we breme. Mebusa se nipadua no woi. Enti ntuma na kuta ho na ye ko gya no. Agudie no wona na chekere. Agudie no woi. Mamrowa. Adepa. Papa. Menya nentie. Fura na wo. So say agudie na ayira no. Ewaje wawo. Papa. Nukurebe ne wo. Papa, ono na afa. Asem na wo kan. Ewo nsunsanso a ehumpa. Membese yebitu na mobi ne bewi akiri no. Abakofa anim gwase aba. Ujidi. Papa. Se Kofi ba. Ne hone wo. Papa mpacho amijidi. Nse papa. Ose oba me ho. Oba me ho na obehu se ade na echeche agudie no ho no egu fom. E na wo faaye. E kan ya asa aka se owura medem ho no na medem ho no aye sakatu. Enti wo siesie ho no. E na ode ade ni bonim. Papa osu nim sa ade amempa ne se mejeja me niam egu basabasa. Papa nti se watimi aye we ya. Hwan na ye mfa nhye no. Oso kwa ni nipa oba me ho be hwehwe me. Papa de na waye ne de eye me ya. Eye me ya pa. Ti se wo bibi a wo de be ye na. Papa faye no. Asutwi bi ese fata ne bia. Fama ajewa. Esan se wa anya ade. Se emra bi da ho se obi be wi ade no na se mi na mewu a. Se nko wakumi o. Papa ko wakumi. De ode be ye ne bia faye no. Se kumfo kra na wo bebua na. Papa fama no. Ah. Asoma kan wote ase. Papa. Kumfo. Yemwa ne kumfo. Papa. So ba besia ntina wiase nyesa. Oba de wu wi ade sei. Oba besia pa wo de bobokro no de. Fa bo wu bra. Wa anya ade. Wu bra ne de. Wonye. Papa sem na shima koma. So de osia na osie. Na sa na wadwene yo. Na sa na ususu a. Mate. Mene matran kunya bedwene. Na chiri de osie de tuni ya to. Hwe. Mempe nipa onde kansa ma na obon konkon hwe ne chi kansa fufu. Se oba no edi atro
no so timi nka no kra nkyerɛw na wo so abadaye nti wo defe oba no a ma men ka asem kyerɛw me ne be famra kwa so hey no kra pata kontompa e de twa yewura se eye agudi a ayira die na onim fa Sabana fusemwa eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwati daka kroja ya sohwe ye wuye hweni yo enu gwa se abakwa wijino